nitiati ane tintin nyina ne se enche bia na kotokohene otutu na namon wo konkran o konkran nya asam no ope o fafa no akonkran wadi wiem hia na nkokọ buchi enso bro koye na Ghana we si dom so safohene odumanyamfo ye ewura ye hunu to nsafra no so kotokohene mi hia kotokohene so de eto apentian ye sufra no ento apentian ye sufra ma mema no won de eto apentian sufra bema enti wato nsafra na ma ne konkran ase modu nkran ye nlewu adefefe koso na ye enibonyam sekese obi se na ada ne amfra ye hene dabi ye wo hene ne ye wo hene o ma hene ne o mema hene o ye mema hene eti bra odu wan eye faboso na na mpani se bi onima be wan sama mre na o se so obi ba ofie no be kire amamre kwaso mo na kwa ba eti na kwatokwa ne tena ase no wo tena ase na kese ye ewura ihunu ese president so safo hene kwani kase pa wane ne man ne nananom ye from say royal ladies a place for maba wa no ye fra won kan royal ladies o maba Akwasidae ya benim pa wo kosante kotokwa hene ono akotia na yense bekwa ya kota na chi sasa bwani ntaka na mpeni sama na wo yefe enti bra wonu bedu kotokwa hene ono akotia ye no because na efe bra dwene nti ase so ni nya obi no nya ni watutu mika no abakuma se edu ampofotuma hia yifie no abehwe de ekoso kwasem abra maba wa ekwa ye nkwachi Otumfour setu eni ji samu abane se yabo obi abaso ebi nsida na nyi wahini bi aso na betunya ebi enti na mpanimfo se de enim ya groko de ade wa de groko ya ngru nko ba bi asabe hwa yetoa ne ya groko ba bi ya wura ayenya de enti obi ti ba bi no akasa e na me de ya afra me e ma mesra me e ma akosra bema ohini bema e ma akosra ohini ba o ma akosra tumi ni enu nyam nyansa ni nimdie panya ni sika kofa efe enti na president so safone oni na mane ba ye no abaso body aba amano oreba ayefe fe enti Abusuana no Akwasidae di kan no mene na da bi nkonsa edi nkomo kakra wo menhia wa bra yero atete yohunu promote aprosifo bi ewo menhia fikesie mu no na no hu nchiwa show ama no so media no so yankofo bi ensem okekan ye bi nkofo bi ntiase na my friends omre na ono ameyi ne ho ano de ntia ode sanchire mu no eba ye nti mayembo nwram na yentie ne nsem ode to dwa ne nchire mu ye pa na onwote sei onyame adom me no kreka eni mi buo ne ma ho brase eni mi sitie eni ma ho fama ya na mpempe ma me nkyesa akasa we me ne maba wa ne mrante no o mo yom se na ho fama ono no pese o kyese o dressing enyesa eye wa ho fa o dressing ye wa ho fa wa ho fama eye wa ho brase se asem tu obi a wutu ho che eni e fa no wa ho fama okay ya dane no madane nti ya muntie mumra me ho mumra brewa ho se ekobisa brewa me ho mumra bie me pono memma otwi nkyekere no na wate ase wa ho fa na efe obi se na ho fama na efe debide munsua kasa ni yi na mumu na nchini me eba no ebe fa monum nsem na mo so de atena se na mo so nchini ma befa it is a mumu se no de a ya sei amamre no so kan huna so kan kran so kan di we kasa bi aka bi an kan yi na no ye di nkomo bi ansa na no ma men kai wo ni hwe video yi na yemo nwuram abusuafo yenko hwe video a na de to dwa no ye ba ye de tiesim ye ba sisia na nitiati ane tintin nyina ne se enche bia na kotokohene otutu na namon wo konkran anya asam no ope o fafa no akonkran wadi wiem hia na nkokọ buchi enso bro koye no na Ghana we si dom so safohene odumanyamfo ye ewura ye hunu to nsafra no so kotokohene mi hia kotokohene so de eto apentian ye sufra no ento apentian ye sufra ma mema no won de eto apentian sufra bema enti wato nsafra na ma ne konkran ase modu nkran ye nlewu adefefe koso na ye enibonyam sekese obi se na ada ne amfra ye hene dabi ye wo hene ne ye wo hene o ma hene ne ye o mema hene o ye mema hene eti bra odu wan eye faboso na mpani se bi oni mama be wan sama mre na o se so obi ba ofie no be kire amamre kwaso mo na kwa ba eti na kotokwa ne tena ase no wo tena ase na kese ye ewura ihunu ete se president so safo hene kwani kase pa wane ne man ne nananom ye from say royal ladies a place for maba wa no ye fra won kan royal ladies o maba Akwasidae ya benim pa wo kosante kotokwa hene ono akotia na yense bekwa
yakota na chi sasa bwa ntaka na mpani sama na wo ye fe enti bra won bedu kotokwan no ne kwachi aye no because na efe bra dwene nti ase so ni nya obi no nya ni watutu mika no abakuma se bi ampofo ntuma hia yimfie no abehwe de ekoso kwasem abra maba wa ekoye nkwachi Otumfour setu eni ji samu aba ne se yabo obi aba so ebi nsida na nyi wahini bi aso na betunya ebi enti na mpanimfo se de enim ya groko de ade wa de groko ya guru nko ba bi asabe hwa yetoa ya groko ba bi ya wura ayenya de enti obi ti ba bi no akasa ya na me de ya afra me ema mesra me ema akosra bema ohini bema ema akosra ohini ba ema akosra tumi ni ani munyam nyansa ni mu de panya ni sika kofa efe enti na wesu dom so safone oni na mane ba ye no abaso body aba amano oreba ayefefefefefefefe enti yo nana video no na okohwe okade hia sa ohwe fi se wa na okeka won semo die di kan binum se die enti na uyi blog toto ho so bambembem sa ase eye odesa aba wa famu nti na wo support na na enya me dasa aba ma fam ma men ka se me ntro me se di onima mamre bi on sa mamre okay me Aburasohemaa na ade bi nkonsa ba bia me ko bia menya dabre adenti na ye begeme esan se menya yipamu minyansa asante de ma me kire me se eni kwan se me do me ho na me tan obi e wo se me do me ho na me do obi okay se me tan de wo se me di ka tan mo san ma tan obi iti wo se me do obi eni se enya aburo nkoko so de eyi na ye Ghana fo okay ensunsun ye bi anim ade baako kasa na sesa kasa sesa ensai ni pesu ensai ye moja ensai ye moja okay se me yare se sia na ye se o positive ye mpe moja mamia na nwuna ni o positive anya no na ye betwa mame sa na Asante ni o positive na mingu enti die enti na o se metan menu nwuna ni okay edi enti na o se metan menu amfante me ka no kre sasam kra me ne woto na Asante ni na ye ade ne nko ya meka because I was me ka na bitwe nanim no otisi kwampano so no hu ne oye na ma sa wakogu mani maso baby asa me mani hu ne oye ne sa de oye ne nye ade eto obi de a enye na eto obi an eto wa ne ye eto obi eye na de eto wa da bi enye ne sa yemfa no kranto be abre bi abedu ba bibia de no kranda no sa wo ma me wo no papa no ma me di asem krando so papa di fo bua ne fo papa de we ya we so anye ne ye ade nti na akata papa me chim ko se seni tina anye ye ma me so anye ne ye asa de otene ho ase onye ntumu de because we akwala da wutu fo beto kodare kete so a obadwendwene wonsa me ka asema akwada adwene ho me ka asema akwada abadwene ho video he ma asema kai manimi de oba te se krokro ahantan won beto kwa oba ye te se huru a ye dim futragu mu obadwo no kwasem cause me Kenyan sasem etime se wo chene ya ade na ya me na no me bo na baso okay Dormaahene so ya ade na ya me bo na baso because minimum nyansa asusia ta no wose de ye na ye na agima badu ya de na so mani a me meba betena fidie so bona ba me ka bibia abona ba so gidi adenti da bia no ba ya de enye ne a oye de me de me hu ne papa e mbe da na agima me eba be so kasamu maka me ma ne mo piafo okay me na nanom nkrafo ya de na ya me ye nipa me e wose me ka no kre eno na ma ye hu nyansa da mitirimu Judy na Asante bi be ya sabi nsem hunu bi meke kama dwa kire no enti wo ya Asante nti me fancha na na me nkata so ana na ni nsa me kata ne bone so a me gu me hu ani ma se ebi ni mu nim da kan ne me dia me se me ka Bible was say maka de ya che onipa ti fasam na nante na ye kronkron mawurade okay eti me dia nya na me ka kire wo eyesa wo be ka obi ani ma me na hu ne bone ne de wo ye no free wo na oba kwam papa so enti dia asem media masam ne te se paracetamol da wonu ma anwunu pa na so kwa saw yade asem ni nyina ne sade nti na ye nyina ye wo posi adwumam na ebi mo ekochia ohene na omo nko ade ye sia promote omo ne agyankae amen kan cho se ebra ohene Hosea wuye no ehunyame ani munyam okay bidi kan me no kasa me ka se o senkafo se bibia o de o ne bre to your for yeah ye nyina ye mpatu sabio ekom patu ni the whole Ghana any one day and I say that moment at this moment no because I come me was Ghana for na come de wo me say come de obi di fufuo me say na meti ya mini kuni obi zo wale ne e na kra wale ne o ye na ko hunu hunu ni me papa so ati ase
Me say bia me matali ehye me nefa no obi so ahye atale bi kuntan enti obi bre bone ye obi bre pa so ye obi bre bone emre nyina nse me ne wo kasam de ka na ya na mu refi asem entem ka kire say na na wo ye nkasa ye bi toto ho ya bebuo bi a ebeba enti no mo ye to ho emre nyina nse bi na abai na ma me kura wo apart from say ye be won tafo one day no entensi da bi onko bi aba no de eno kura no yes eno kura no edi we achi obi ani wano ma wasala akwa ni njemu say da yesadi achire na yesadi njemu entensi asa na no principal ba me yesado misi san no mo de ya ade bi yesade a ye wasade sisa no eno nti no obi a wone bre na da kwa me nkroma mebi nya ne bre no buzi anu mama mebi e champion mama mebi kotoka no mama mebi afifa no mo amba jeje no amba kofo mo amba atamos mo amba mahama mo amba akufu ado amba ba omi anya no abe no kwase mahama omo nyina bomba ya na entina m ka se enipa wo da na ade chiwa wo da nyankopon ase wi ade ba ko pe na eso bisa nyansa Aburasohemaa de ntina da bia nyansa do so me musa sika da sanse nyansa na be kwa ko pe sika abre no kwasem na se mi busa sika kane a jimi be mu obi agi sika na fimi nsem no kwasem Bible say ahwe na hene net ne kanade aka no be de enti meri nyansa kane no kwa eno ne de mi nyansa na me hwe ne de eno ne minya misuro mabodo kire me no kreka me pempe ka aho brase me do me tema mayemuye nyansa ne no the Bible say wa anya ma enu no wa anya ma urade nti niama me ka ye enu ni nyansa wati ase ti me yesa niama we mu nyina awie a ade nti na nyankopɔ dis ka be ka me wati ase on franka because dia o se me ye no oye wa ye ose wa na odi ka chem bibia me man hyira na emu na nyese nyankopɔ so na me kɔ fa urade ye de wadaro me kɔtwa ambo de kɔton kakra me ntu so je de me mfa nkɔma no wo me hu no enti me nua bia ne ho ache no ne nyankopɔn nti wo na ese me mani bie enti ma ye de osoma me na adwuma enti nyankopɔn ma me boto mo nweda ti me busa nyansa me nyansa no me busa na se me do me nua amaka kasada che me nua na me ne me nua cha adwen na aboa no okay na ma bra me ho asem me nua na me ne na gina pɛ na me nkotietia no so nje se me de me che no da bi ho brase me do me kasa me nyansa ma ho fa me didie ma yonko fam nyo se me hwe yi eno ne me nyansa ti me ye we nyina awie na ne Bible mu nsɛm no nti nyankopɔn o ma me ho nkyere me da nti me hwehwe nyansa nti o se nyansa ana nipa bi nti ase na wo nti ase a wo ntumi nti na se nyankopɔn so nim se nipa bi nti ase nti no twere mransɛm di na nka no betwere mransɛm di oni se ye wo nipa bi a wo ye da wo ntumi nti ase eni nti no wasiesie jafunuma no wo hell ne heaven no ni nya so h ne di kai na so h ne yidi ope so ati ase h ne wo ye twere h ne to wa say hell yes spell ni different heaven yes spell ni different it dey na ape as me the papa ne boni du esi wanim na as me the papa ne boni na so bi tu fu say yi papa ne wonya nkwa so ati ase enti me de da bia meka me de bibisa nyansa me nyansa nsa me do me nua me do me nana me kwa akyem a menya ba bia da kyesa me nkokasa ntia amoatia nana moatia nana wona na me pagye mmoma nana moatia ofori pe me nkasa ntia de ya no wa me okay me nana no asa me bu Otumfour ade ntia me nkotietia nana moatia ni mu enya sa de no bet nana moatia ya de bi na me fu se nkoyi a me okwan me fa so a me kasa ma me nana hu se na de bia akasa a kyerɛ me ade yase akwara ntu panifo etuda efisi sabi ya panin kwase asem se onu ntumi mfro ntufo obema de bia watɔ bohwem ene wakwala nyansani wo ne ya wo panin no ya wo na panin ti ase no akwala nyansani ya wo na panin ti ase yes ti ya wo no to panin yes anase ye di ni di ade no ni di panin no na panin wo ho to kyerɛ ne nyansa yes ti nyansa nko na adwen nko nyansa nko na nyini nko obi anyi so agim obi susu aso nso ne nyansa obi susu aso agim obi so anyi nti efrafra okay nti posifo no na ye omomre na aba enyi ntum yes wonyi ntum anfa obi ho onya ya wie wa ya wie wutu wana wonni tumi sasa de obesa no Otumfour ne di de sai Otumfour na mekese enti etwa asem ne pe ono otumi ade nyina ye enti di ne honam se enti wa wadwum nsam na bebre na maka oye Otumfour otumi ade nyina ye Kristo ohye ne di nti ya na otumi fo so tumi wo roka wa ye den afo abati na nka wono ne hwan se wono beba o maba so eno na mo ya na mo nya otan no nto na mo nko sunya ade na mo hu de enti akotokɔ ne te se de ote enye na mpanimfo na ebe se omkra beto abakosam na ewo
amamra constitution num no okay ombeto e enti omobeto omuntumi muso wona wa akwabuso so atiase untumi muso ya atwa ne atwe kora ya atwe wie asa na ntumi nka je se baabi da ho nti wode bibi kwahye wo watiase ena meme maame ye kire waso ntumi nka se bible no baabi ho da ho kwanti wode asem bi kwahye ya atwe wie na baabi da okro wo senti da ho na sanke di beso anka nyona de beso ka na nanom na de sheho nanka enti ya atwe wie tumi ne de ama wie said ya kwame despite your kansi ka say despite ne abodi no sika no anya wie Canada Japan no kwaku oten no wane ebom o manya wie na na mo adi ka so de eti ntumi nto no enti Otumfour ni di ne ho na mo se enyo na kofa to no so na se de to ne kura empani se ba ku di fata no fata na kono enna de obetumi aye ene de obeye na no hunu mu Asante fo hunu mu no omnyansa no de se adi ne to eno edi ne won hyehye ne ho eniema ensunsa so na aba no to achrew say otumi ade nyina Kristo hye de akonwa kase ode amana tena so nese Otumfour Nyankopon te so so wote wosusu ne nyina ntabia no so obu ahinde no na obu ahinde de ode tumi ahye kotoko ne nsa na ode mutumi amana nto otumi ade nyina na ugidi senka yo hine foforo bi na ye frɛ no ema no koyan ka ho dede beba social media sei na sempani se dominisa de osanta krache ye kwa akurase anase ye obro no ba ko so ne nyina ye nware ya ne ye so ne ye nyina ye ntale afafo ne teteteto na so obi zu free bi kra nkran ba wo sole a wa hye kambui wa hye ne jinsi wo kɔ wo ba wo bu fa so ne echei uvi za sabi nkwankwa hwe pa no ye ni bi hye no uvi so o manimre e kwa na bu afu so obejo girl ti mema papa be kro ma na nkwankwa no bu afu eza na ma no ho aka wo mo ho aka se ma no wati ase mu dwane akɔ papa yes enti obi odin no wani monyam no wo si ba bia omo mu nim nyansa ne bibre no ade onim nyansa so gene fase sanse we bo pekese ye ni bi na de ono no oni adwene no oni ebia oni ani so ade hunu bia oni botae bia no osoritia na de wo nyansa no oni mdie no botae no osode ye nim twe na no ya nkrafo o sa na no nkrafo bia ba Otumfour ana baba wa bi tenkra no baba no so di Asante fo ata Asante fo chere bia di Asante atwe bi okɔ pepa na wo hwana bebre ene ko yemi nwan mantafo egusire mu wo mo di Asante ne to ade ko hwe wo mo gu television so mo ya advert ene nwonafo bia pese o ka twi no dwane be sa adom na sibi Sante kasa twi na no ne adom ne wa nwane abahya se bi obi adwane obi na beto ne ma radio so beda na aton ne ma ene akwa bi ya na man bi oba TV so mi refini anwuna ni na Asante samte so Asante just utu san opesa na note o chencho so forso one forso o kachi na me ahwan na ekosu yankran ne de obi azia na de abakuma za beton amana ne sanka hwan ato ati ase hwan na so ekosu akrobo na de akonfata kasa de ho nanso ye wo mu akunini ni so so ati ase sanate buku bebre nanso dictionary ye pense mbum engoma bebre nanso nim de kwanche any dictionary tweti ya ho into Otumfour tumi ade de open o me se wo ka tumi on camera o emra ne de so ahyehe o nwoma num dan wono ani nwoma mu mra so o kaseme no kan twa woti ase o ka tumi ni tumi so kro na bro so sa entakrabo nyina hwana no ho oden e fanse entakrabo no ho oden wo wiaze ba kama mi de e fanse okodi no Otumfour onye okodi onye na krabo an okodi na akọ nzuo mu so ahwana odi akotene wo nsuo mu denche Otumfour onye denche so ati ase e na aba asase so abo abai the school be pa so wo sa sebo na ni eden pa eti Otumfour ne ho ba bi edum ne ho ba bi kaka pempen we wonim nyansa wontime nti ase o enti ya mo so nwene Otumfour na ni hunu mu no eden wo ye nipa sonko bi enti wodwendwen ne nsam ababodam ensa bi no mo ya abodam wo betwene ho na fa otim social media no so no wo betwene wo because ne ho nsam no na sete no o te se Nyankopon ni mu ni hwehwa bia wo manya ye wo manya ye enti jana na tena ba bi na dwene ho na wo no de obi ane ne de sunsun osum to pamu so o se ne ho asam kra hwe otiri mu a mane nka otirim ene susu ka otirim so ane so ya asam fofo pie wa no so ya asam fofo enti ya kosi na ntatwene ubo ma wuni ewu amoma wo sia wu enti jana samma no na nipa no yanka no oya untouchable yanka no
Yes, yan kan say bia na ne de ne wa tutu. Da bi nyame ahyeda yi no abasra ne nwa ne kese. We nyame ani kosua. O sori tia na ho kyerew. Yan kan jana life man na hwe kwan ya obefa so so be pagya wo. O de be pagya wo no wa ne kama na me Aburasohemaa na de bi nkosa ma begege ho ama o me de asempa da ru na me kodi acho nya sembone. Okay. Beba achimfo frɛ me amekɔ me nana ne wo menua ne wo mfante frɛ me nana mekɔ. Okay. Krobofo frɛ me amekɔ, awona frɛ me amekɔ. Mimi ni di wo matam. Ye nya yade ba ako. What you say? Ye nya yade ba ako. Be menua kroboni yade a na nya se beka. Fante yade na nya beka. Asante ya beka. Be kroboni yade ne bebo na ba so. Associate na se de na ye. Enti mi se kotoko ne enha no wan ha wo so wo kodwene ne ho ne yenwene ne ho. Onyu obi adwene ne ho. Na wo ka asem bi se asamba ye frɛ ohene bema ne ye frɛ ohene ba. Ohene ne ye oba wo. Aye o ma wo. Ene wo mema so. Mema wo. Emu nkyire mu ne sei. Ansa me ka say maaye ne pe kasa pa. E ma de ye kasa so ye oba bone pa ne so ye no notify akwa betu fie agya no. Ye te sa akokɔ. Na ka ne didi nya ne kasa ye te sa akokɔ. The moment ya ohene be kasa bebe no odane oba. No ye ohene ba. Afa usukra no wanim tumi ye oba. Okay. Woni ye tumi ye oba. Wonante ye tumi ye oba. O e fa say rapture no. Oh, Kalabi no more ball, a member born Black Queens. Also, be on my. I had to say a member Juman or Muyinton or dress it as a bema. So I tell you, Bema soup. A fun. Who call social media so a lady. Oh, yeah, or tie Nespa. Refi Neso ye. And I mean, your man, me promise some say. Okay, I can't ban it. Oh, me dig you almost say, I can't buy. Ebi obi onu Aburasohemaa na de bi nkonsa woni neso ye ne wo mo keka mo ya de almost mo bre na aduro no ebire bia ne mu nsam almost wo mo so ne no o tumi ye masu ne ma efa wan hwe ya baka so ba enti se wo mo no se o mo ka se o mo nwini mienu se o ye mema nti ani bebe ye ho so a ebe fa o mama o mo maye no ebe tom ama fa mo tumi ma o mo mema ye mbiem because of say eye acting ti no oya no adwen say no menye be ma o ko te hu so mo sa dress me ma de but obi won so a on de ya no wo ye de ye se wo ye bi agyan na de wo ye bi agyan na wo de okwa na okwo so de na te se be fa wo enti ya ma o kasa sesa oni ye bi asesa wani mu sesa be ye oba wasa sesa be ye oba wona nte sesa be ye oba o kasa sesa be ye oba oni ye bi ya be ba be da ne oba sesa enti ya basa oba de se oba totu a etwede ho adem be ma de enti be totu am na be twe se to dem I for mano, we are mercunu, abetotu, abetro bema dem, na bema so na see tu. Asa mo ano, na bema no so ya wan ya. Bema no, oh, there is a na be ka dey say na me nkase obi nya bet e kwa chima sa me ka no. E come na ochi no futi abayi. Amoti ofri me na na se wona makọ. E na ye ya me kan sa wo bema. Oti ase onye mesu obema okay so ati ase o maka no monye mesu obi a ohene bi anye mesu nti wo keka ho ye yo ho na ye yidi o se waje abobo o se ga na ohene bi aye din tese wo mo ya titi wo mo o mo ni baby o mo tie o mo ni makonwa o mo te so enti o ya o tonko kra o ti na ni ntam ka se mi tonko me da akroma becheme bo pitiri akoko me tonko ma mi mo piti na nya na akroma nyame o becheme me da doma no nti me nya niam bi e nti se me wura fi me wasa me ma me ni ba me so ti wa ma wani ama ho so a afi no wa ya ma no kra so nsu asa so ati nkola nyina ye do ohini bia o Ghana obi anim se di ohini bi ye nye beto mo mfa ho di o mo kan se obi a ni din sa na nyimfo ne kan na nkan sam no sanka obi ohini bia no so pass ne ohini bi o kasa o Ghana abebre nko betumi aka ma na bo so ai na so anka cause when you said there bi o Sami manu suma. Bediyere. Bediyere. Bedisha be na me fa nganzam kese. So ati ase. Enti sa asem bi wo na sa before say. Ehu nya sa be ka de enti na sa mkoka. Esa na me iku me ho ani mas. Ti me nkasa kra. Sa me nkasa wan kasa ye bunya nsani. Nti wan ne himfo aka Ghana oti so obi akasa. Na ohene a obekasa wan kasa ye na me kire wo say. Akonwa ne mfa no. Ebi wakwa na ono kwa konwa kwa na nya ono na esi wodie na obi ya fo so de na di te onim ho nyama onim ho abakosem nti akonwa no ho mo de ema animonyam pie ni mu no enti ni mu ono ay empty no so to be ye enipasem na wonya konwa sem
na waka asem ma wie obeye nipa sam so bi ma me be say sa akonwa ya mfa ma enya wo dia ana akonwa no nananom wo mo wu ko na ye gidie ye Asante akanfo ama me se nananom na ye so wo mo na ebefa nananom befa wo tuo no se wo mo hum na ka bo mu ye ba ko no empewo a what na sa ya de akura be kurum kuna makura mani nya ni ntie ni wuro so ati ase ena se eni gu ase beto afuto kura wo mfa dabi no aso asisi so ase nyankopɔ hye da no no aprim akoma no amani gu ase aka ho enti akonwa no se empew na enya wo dia na fo so yi ena wo tena so a eja wa ni gu ase enu bi ne yehu kosa wo se yehu die akonwa ne pene ne akonwa ne mpe no ena sa akonwa ne nya wo dia na hatiti sika ma obi die ne edu besi so enso ahoto onya bi da de esa wo ye di wani monyam no untumi nye bia enye ye yes so wati ase sa na akonwa tie ntina na ugidi se na nkonwa sufo bia ohini bia wo ye niam bi sa no omonom tuntunufo ana se omutunufo enye ye tie ne wontie wo meso wo bana ne to nyame che obewu wo ba kura wo no ana de nwura na cheche no ye do free ayi hospital wa de fa ko ma roma fada okay be se dan no ya be ba fantin ta beton ko da ka be na tuma kusie no wam che ze do ati ase yes sanity wakaso obeye no wasi bone kwan so no obiriki ne mbiriki na ka yi di oyi Yesu mai kura de say Judas di obi amfa Anthony bedi me ti brofo di Judas kura umda so ati ase na no ni Yesu na nanam no na nanam na ye de no okodi sa anse mu nkobrebo etiti ase ati ase adwenbɔ ni ti mu emfa wo sa da ka wono nyankopɔ no chante me niam ba ono ne ono sesa tebra hyebre ne na ono ka se mema uska me yoye ne metuma yoye nka dia na ka wo ahwa Judas wudi na ti anka wonya okay eso so wansa na ti anka gi sika foforo se ni biri ade obi a wo free sika mu no afere wa kɔbro ho asɛm sika ketewa bi okay ne yakɔfa pem a yakɔko ha ho sanity enti nyansa de me ka kyerɛ nyo hini bia ni mu nyansa na nananom o maye din na o nkasa ye no wo munim se no ye nso ye pese akonwa pagya ye pese ni monyam ba ho ade nti na me Otumfour aye kese a me kɔsoretia debi me dia na ye Asante ka me soretia nananom nyansa fo mo Ghana o ma sam mo kan no me dia na ye kese a me papa na nka yi Otumfour anti ka me di na tem debi me empare me se me so se me kodu hini bia tem obunya me nananom okay what you say obunya me nananom na me nana ene wo kyehena nka mepe enkranfo enkran de wo kwa wonye ohene baako na achemfo achem kra nchichemu wo ese ye Asante ya nanso nchichemu kra na ohene bia ye yikra no me papa me nana me bibia mepe so what you say enti ade a wonya wo pe no ense no enwu fi wo yesa na nyame dome ho na wo di unhira ne de akoka obi de ho cause Bible say one pension enti no ntembetwe so what you say enti wo bi ye yi a na se yi me that mpesa me buy it say lawyer tio ada no aka say de ko be dey oh na ka lawyer no so no wa ma me ya enti Otumfour ama ye ohin kase anka be de na abanyo obi na to no se mpesa me buy ma hini ye so Otumfour so obi anya doctor enka ye de na beto aka say mpesa me buy doctor enti ade bi wo ho no mu a e wo ho de wo ho ma ye dom ye nyamfa so de enti ni kwase ye sorry tia mpo no man mpo na o fan say na Dormaahene na okasa na no say okasa P-court so wani age na wakwaje na de o papa oh e wi say o papa so body na ye da ne ye bo obi aba so ade obu afu okay anya fa de no kwato ne mfa na nso kwado de no to ye de na ese ne ye be ye san say nyankopon na ahye Otumfour so wonye okay ada ni tumi no de otumi ye ne bi no enti wo na ada ne de man kasa me de me sa mpaninie ne ade bi e be mo ayekes ne mempe wakwadwo de ahye ohuku de no obi na agi bia wonde na sabe odi ade anya ma kwele sa anya ma kokonso so ati ase enti esa na obi atwara sembi ato Facebook no so ena wo say o petition panifo yi Dormaahene mrem Parliament of Ghana Speaker of Parliament Interior Minister Chieftaincy Shrad ne panifo bi de course so na bebebe said the course so no nchiremu ni ade ade nti sa aba sa ni ade ugidi sem panifo yi e wo so mdi nchiremu bi ba na wa mani obi wonkonwasie wonu a wakasa no hwana ni wonkonwasie okay wonu tumi be no empo kwakra sa bi ehwidi ade atane no tumi be no no na wantwen kwa no wade ba bepe hwan ona so be fa wonu ide be da se wotrim emomu de enti we ayete se kwakwa kwasha konfo na aka chebia na kobodu ase be kobodu akobodu ase wasi bodi auto ukosu ya shonto mama na nko boy
uko nso nso anan so da ho pono hye bi ntu be ka che me ayde enu ntina me ka ze munnimu a munko bi sa na make ube hu crash ni bi akọ school se na de we nim enu no wakọ me say no wakọ university kura to me no wabon ama me so unnim na won pese obesua won pese obesua je say ye wa hinti enti da bia be koso anti pressure na mo benya yare ya no na be yare e ma ya bi nam social media so ne domafo bi etenie ni ade na bia mfa na da bia me ka je say sika akọ wo de hye sabe gata mu kura we sika akọ obehire ebe pie sika akọ wo ya ne dey na wo de hwe kotu sika akọ na say e bright de but na bright se de abefagem hwe jahudo e di sika akọ fam ansa na bright enti Asante ye de ye fagem eno so de ma ye brightness no so kwosoro dia kosu no eja ne enamu eno so na bright ye no wo ye na nipa no wo kosu no si enam jem for tete ye obi so ya wo tete ye tete o ye ya di chese enim de ye kopie okay eska akọ ne yetuba esika futuro ebia ye basa afi ne de be fa ejemu anane design no ye yaw kakra eno so ya yaw atete na usura wini antwe so ente eniguase ama animonya ma osu ama asere ma ohia ma sika ma atete ama sundue ma eti ya Asante for the awiata zo ni mu se e wo sasa ade ne ba ye de kopi animonya mu animonyam so ba e kan nyina ya na kwaye da ho ne no ya bede ne be asase so no ba ye fe no kwasem ye dokwaye no ne ebu ne ye hye ne ye pam ye dua butwoma sa abode ye fe asase bede ye ye no idea uhu ye do na ye twam nua ne se wia ne be kan asase na masase na wache no ye so won nani bonyam beba eti ya Asante for de mu de na mu no mo bo ayi aba ya sere yi ena wo mo ha wo ho na se ye wura wo kan na Ghana mampani woni wa na sem ni si nkran ena asa basic kumase na wo biti na gazi woni mana nti wo biti shin wan ha empedifo no empedifo bay empedifo be denim se wo na fi woni anya bia ne mpambre sa waso wo pani so ka betumi akobo agu do ochorogu soro ho na bi wo di wa ka se sabi mpredu ase woni mpana so anyini eso no abetumi aye de ye na nka ono so wa se tumi ni nsam aso so petition obi en na che se tumi ne efiri bi na ko wie bi no kwasem obi ande tumi koka enti woni ma papa tra ya de ba so de kwada obi so nse wono ye pani nti wo de kwada no saa na Asante ne o tumi ni tumi no e wo so tumi ye mo na da bi nkonsa Aburasohemaa no oso wo ka no kore de wo mu no wo ka wati ase eno no waka no nti se okuro mu hine ye de ya oba betena ha ka anana nya sa na waka o ya de nya so wabetena no na waka na emom nya tenie ene hantan so nti se kotokwa ne se nyame apage me ya me nwanwo obi wa busuam na obi wa kwa ne fie ayi abrochie ni ba kope o mu nyina ni sana me bra abrochie mpapa so de hwahwa ho na de na kotokwa ne de o fa no wa ma ye eti me maka kire ba de Nyankopon se wo mo so mbeta Otumfour no begu wo mani mas no Nyankopon enyi wo bunhira ne sa me kai wo sanse ono na wasiesie Otumfour no wa de sania wo te de hye ne ho ani bonyam eti so obi mpeso Nyankopon ani bonyam beba mu dia aretor no Nyankopon nana Dormaahene de nsem bia betudwa na no asemi ya ho no so aka be dia fa ho no yete royal ladies bi wo police adwumanim na afi so wo hwe Franka so a na wo se ka ho asem na wo mu no royal ladies no mo ya manhyiafo ana Asantefo ana prosifo no aya Asantefo nko an yakopedwo mu se ya na why ade so bisa sa question sanse obi nya asa bia nko bebusa na so akwanya ne ni wo man nti bire ni ese wo kasa ma wo nam so mi ya manfo ano de ya ne se yewra yohunu onim de atu Otumfour mu ena wa kenkan opey na ohui na kenkan oti ase na katumi be no wo se obeye sa ade we Abraham mpani wo ho na sabio enye ofiti ya na obeye IGP eye nipa bi na keka wo mu nim de tena ase sei adwene hu ni modem mo yemfa we nto aye we eye akansie wo mu tim na so mo tena ase no mbobo adwene no anya ba akoma ayete se sika coins pati ase o dane ha no mo anya emblem aha no eye se de ne da ho tafra we ase o mutu a edane impanimfo no ye za no wie no etese owura ye hunu ekwanya bia mana mana hu ade na ni so ntu o ye bi onim de esanse mpanimfo ta na chi no ye ye na waye wato na ye rabat matu na se dabi awura de Nyankopon
ukra no bra na yewra yo no kra no kra bra bebre bi ni yeso Asante bra no aba afim no mo keka koi da bi na Asante hene bra no aba no hene wonu yetu na se da bi woni na ka sa menhia na si wana hocha mo parliament ni mu Jubilee House no enkra ta oba twetwe de bi kokosia ansa ne mu lawyer fo ajaje fo iwo mu doctors na menhia ne de ho de anya se ye beduro ye de stamp position bra obebre no eti me kasa nya ahinie no amode amotiti ntwo no mu ba bi no amode no ntwa so ho da bio ahinie bia ahinie beti ye wa ahinie ne mu akuku dam ene de Bible kraka so bi ko we nya odi chinyesi ne so obi so kraka ne ya nananom se wo mu pia no mo chiniye nanso chi benchi Otumfour ye di chinyesi ne si ne so nsia aden na mo sheda yesa mabonsa nipa no wa sheda no wa yesa wabon ase wa sheda se wujimi so anhwe ye nwie ye ma wo Otumfour nti wa sheda ejimi wo hene be na di chinyesi ne so ebi ni ho na mo de mese mo nkora tete atempon mo nko bisa mo nana so nipa bone ne adwembone nti o mo peso on beka no kwana chaw ne ye nim ya no kora de ye di ahenie wa Asante mem ye mfa mo ne de mo ka nti ya presidency no me ya Asante fo ho no president be ye wura to nsafra no o adwuma ni kodi ye o okay na wo sa wa hene bi ate ba bi akasa wo ye fra wa adwuma die be na ye do kora de ko de na wo koye se appeal court judge na de ye di asem so appeal court judge ka ja na appeal court na we de wo ye kora obi di asem ba office obi di edini ye meni pakra nya fa ho di o kasa nti obetu na de kasa na de se ne na de obi ade sani no ma akra kasa so enti wo motena asese sa adwene ehun se no ade we de o se ye wura nkwan de beto nsafre no okay ana ehemfo mo te ba bia nso nimunyansa se ade bi wo no ma de mana ontume nye okay enti I was say de ma de obetumi aye ehemfo nyansafo no mo Ghana no asem de make no mo ka ehemfo nyansafo abo Ghana no wo mu se da bi ade we de esesante hene ade we de esedi kuro ade we de esobre wo se Otumfour kwasa semba menhia otu committee asem nko hwem what you say was me de agya we nko ade nti no wan ka se wo tena so ye ba bi asidi bi na wie bi enti se wa na anwene ya wo da sumye so ya da ne ye na mouse adwempa enti se wa na anwene ehunu se wo bi na wie bi he obedi santeji sa no mo bra wo because who pressure na nkofo yes Asante for yes so ye business o ye business yes the policy for no me dia fra nya Asante for nko dabi do Otumfour de one hwe scholarship de ho ayi a wo ye wo ye Asante for nko dabi Otumfour education wo ye Asante nko ye the whole Ghana one adenti no nko yi na ka Asante for ebi mo nkyere wo sanka de be enso the whole Ghana eno de ada na monka okay and ya mwate mo edin Otumfour education the whole Ghana ada na mo edin scholarship or de man the whole Ghana ada na no de mo edin ya mo papa na monka abone ye hyehyehye mutim ni adwemfini adwembone ne sebe anwoya ne baibu nsansam ti no monka de ohena ye okay Otumfour ne ma awaye o Ghana se ka se ye pe bi me mbehye wo okay but oya hwene pankasa dia wo ye wo kokoam no eno Nyankopon fa so hyira nya dia wo kwa gina nipa no ye ho ha da bi esa no ada ne kana na oposo sa as a rebisa ye da bi enti wo moto nsafre no koi o mo nim se on na ese to nsafre no okay o koi na bra wo mo maba we ne mranti agina no wo hene koi no ena din ne beda wo so royal ladies okay one year call ho bi ai wo mo call bi na that moment no mo no hene koi a wo inspect ni ade o namu no wo bu jona wo ye chasa wo hwemu no edano no omunya saidi no aga Otumfour na na sififi mire wa wona na wo ye dutaka se ye tena na sigi nwunu awu ditaba na wo kra wo nu ya nyina wo ma nyina hye na wana bet na wase no yes ozema unu kwa mafudua na ni abi determination e de ade papa ba oyo wo mu determine okay no mo je ne feso no mo ni je so mo hu hene ntinam so te wa ya ye wa hene ye o na ni mu mra nyam de wo ya nipa de ani hwe obube yes wo ya de bia ye ni ye na sabe obi ampa so obi anka so pe kwase bia asem de ayehwe o na se na no pressure na dos ntu sa kwafa obi a wagimi ne kasa tenten ne nsem ayi a obesa besa wo niam akakra wa ye no tie ne obi apa so ne hu bonyansani enti mo ma ye nsua nyansa ne nipa hwe nyansa fa o ma frɛ ye wo ne ye na be kire ye mfrɛ wa na me ye mfrɛ ye mra wa na ye me ma ti me se kan wano tum kakra ne mu nyansani wo ne kwa na omunya royal ladies okay ebi si da ayo mo de ti bra wo ne kwa ye sa de na mo to nsa fe kwotokwa ne ma to nsa fe no waba
so ati ase o koso we se o ko ne memam sa da sonko bi adanso na o ko ye na we mai din royal ladies abeto praise for so yi e dey ye wo mo nka ye ready Akwasidae bo somi a fanse to somi ni di kai sabe kwa na Asante makra ekra ye nya mfinji adu ekono ba ko fa hodie no what to Ghana nya mfinji Ghana independent Ghana nya time Asante mazu nya ye I don't hope to Asante aye ya moma ye ni nso ye nkyere ne ma bi sampa so ye ni na munya otane nsem no ne nsem basa keka no eno ni mu ne o someone pay one fa bu amade man fa ni di amade ni ene mu ne o de wo ye bia esunsun so aso be wie wo so enti wo hini di na Akwasidae no mse da bia ba chia ye wura ye wura ye honu Nimunyam shaw dia shey. Wasi da wura nimunyam se mi wura kra ba ye no kra nimunyam ye wura ye honu so nimunyansa wati adwuma na se onimade adwene mu do kwa ni mi wura di Akwasidae no makọ mani so akọ na se ye wura di amemo no ko ani fasa akọ so akọ dana se na efe kwa wo ba so ma no wo munyo wo se mase mi enko obu akọ ohu Otumfour da bi konya obi kro Otumfour cha nsa wase me kra me nsa kra me mfa nchia obi me hohoro mamoa aya mi emodi sabi aya mi empe wo hwe aya mi entudi kwampa so na mi entudi kwambone so bi si di de obagina ne papa ma na se de bonim no kwasem Otumfour watna no asem da se basa okasa ne nani bere dia na bia sisie bia ekoso ba bia na de bi no opere age de bia enkoye no peso eni ye enya se de hu hia bia na obi a wo ya asono wawura mu editu aja za na akwade ntafra ne de nkakape na wukun wakwa so dabi choba fo ne ba ye pom ekum asono ne yakoto na na tafra ne aduane ma ne yi e de tete aduane ma ne yi mianwene nkwachiri pa enti dia wo ya wo no eno na mpanimfo nso omo de adwene na ebu man no enti omo po bi obetumi de na adwene ni nim dia beboa na nya da bi o enti samu ye niam bi a momma nimra mo so na mo nso se no ya mistake ya mfomso kasa no ya ma niam bi atechema kasa no ya ma ya nimu be ha so atiase enti samu hunu we nim nyina na se kasa no ade a eni ebe kakra no wokna ma no kura wadi wachi no wofra na wa ma o nsu nyame ye nyamba kire no o maga ne Dormaahene se nko amahene fo nyina o kuru bia so ne nko peja sam e me yase police fo no ya me yase wo ye o se bi de minim but a pico judge okay see abana bazo o so ya pico judge ne sa ne ma we nyina enti na maka se na hene ni tosini ohimpa nya na hene bia ni wa onim sabia bakosam nya mamre nya mane na oda no odwe na hene no person na hene be kese na odwe ne manfo obekwa bi sasa question o se na nanom suro on na kasa dia ma wo mo na nanom be de so nyansa na nanom ni suro be na obi suro na nanom tumi nka na nanom be nya anya na ya ne bonofo ni bi kakra no na ntumi nka na nya na nanom aka nya na nanom aka na bi nsuma na bi nka asa na ho kyere nti kwaka asa na ada nanom ye super wura so Arasa na no wa emu abaya ne se bi nkonto mo ankwa no ditwa o de ka se ye no hu se hu hia sa ya hu se hu hia anya bibia na kokwa da bi o hu se hu hia ono odwen kwa abafa so a obu akwa no ne na se atato pesika to na dura na wo de okeke no no obedi akire ni ma school fees ko nya sika to ara keka no obedi akire no no obedi wachi ade na abema no dabi ameka se we ehia forma samfum bi o mu na di animu enya for ma ko school mo demonstration was at 20 ye enya for ma mo ko ayi kura friends o mo bus stadium kura be ye program boss no no ayi na ta watampoma no was no be frato sika ni patim ni bisa ne ma me amane daache ni papa man you dey daache we free to kura no wu di DNC it wo ni nyansani na ohene na wo pe bra bia bo no ohene o pese wo no so si ba bia kasa na nani na ono nya radio de be kasa wo oni radio de be kasa na de Otumfour na ye de fe na de ye Otumfour na ye ne fe because also bomb pies already man hinye kese na sana msrama Ghana for yin fina said you obi ade etie no mpagya won wasa na kotokwa ni wapagya royal ladies emeyi ba ye ne yakwachi akotokwa ni ensem bia nkrofo kan ade wo mo abo control ni suma nani ni wo mani tuatua ho sabi obi ani wo ba ya nanan msrama ka mo fanta ni nani ye ne ya chi akotokwa hene na ho no mo no wo munya abaso bode ye promotion na wo betumi amobi betuma promote obi na Dormaahene betumi a promote obi na Dormaahene ntumi promote obi anu ntina me ka cha say ema no hwehwe wo hene omo hwehwe wo hene ba na hwehwe wo hene be ma na num tumi wo mu okay mpanimfo hu say wo de na ye kasa ntumi mfa mpuntu omba dabi enti ya ba kasa de ba be hu
e ba say yen kasa ne nya campaign say NDC be win mema me 100% one ND obeka but the ba say e to apinta yen nsu mfrɛ obi say once about cry buy obi bo 8 obi bo 5 obi bo say yenim di obi ahoden wo asaw no maka kire wo no yes tis a striker no mfa ho nkototo no da bi no bi an de sa title ne ma no o bo ala oba na be che ba bi en fa nto edu ba bo ni ye ni hu ba bi o beto o bo ni ye wa asem ti kota ko ni bo yo bo ni ye no anyo no po no bo ni nana no bo ni ye no beto aso age no beto aso ba so ato aso am na se ne nana no no kasem entimpani we say o be ko so strike ne ho na didi ye wo enti oba na obo amaba so ene wo ya agunani o bo no so amasante fo wa musa sa wa na ya asante wa musa ko ma musa no an se so wa oba bibia no na wo Otumfour nyankopon ne ba ne Otumfour sante hene sante so Otumfour nyankopon so be hira on fa so ya agunani fa so ya nkrani o fa so ya ba fan fa so ani afira o fa wo se obe ya wi a obusa kotoko ni musa ne dia so be so ani bonyam na wakọ ukrom wakaka no nsempa wananti amama so frigidi akosi asase ano no ho a o de nsempa be nanti ene de ne ni na so kaseti akotoko ne no de ba ya bona ba so edu odu gine sei o se so kaseti ana ni ngwase aka ne wo fa bi wo kunu bi wo mpena bi wo nana bi wo sewa bi ya mo kaseti akotoko ne no ene wa pagya mo mba ada na ma kasa na na ye hu yi we hintina me ma no nya te se de o asa mo ye nya atwom na so Otumfour se antehene se etutu enye de obi kan wati ne won de osoma ne adwuma na oye enti de amobeka no enye nti otumi na adomane sa wonti asa Otumfour nko na otumi se obo presifu abaso enti sa on pere so de kwa de Hague mebwa o de kwa here o fa kwa abroche kokko atokese no yera mahama no mantumi anko sa antokwa we ministers na sa wona aso be ko so de anko ana so de sa na hote enti amfa wo serious enti na adomane edi ejai frank ano so ede kan wo so wanti asa na adomane person ka tesa bron champion de akwana mo so am de bom ho nsafo hene mo wo ho franka so pe na adomane wonya oman ye o asante na da ye oman na abetina mu bie enti person tesa asante ni ye da ye man na eje fa ho de ne wo ye franka ti na kwasi boni fra broche ba one ye be ko ye wo se me ne oman we be ko ono te na asante kingdom ni ye ye man na oman ye ni franka ne se na oman ni ni so de hunu oman no oman ni ye wo ye franka na tesa ni ye oman yani ane Ghana bene bayo ye beja Ghana beto asante Ghana beto ye na asante de Ghana asante de na nkanso are Ghana asante na nkanso are Ghana ati so obi mira fifre ena abeso na mira no wini ba bi nya abeso na wusi yes akoko no washa abe mu infa na man ye kes nya abe no na ketetu akora na sha abas nya mi na nsafire abere no abeso asem mon tua sa nyansa na mu nya ye ani bra ne sabe nkwase akeka ne nsa bi ensam fatam ena man hia mo no Otumfour nkwa no tumi no waye hade bia obeda no sewo me de wo de wo ya sa no ya de hino da bia wo de wo de no beye ebiso otumi ade nyina ye sa Kristo hye de nti no kwasem ono onya ho ya ene omo anwonafo wom asantefo wom krobofo wom sahwifo wom wasafo wom achifo wom brufo wom ene abnofo no koka chanso obi ankwa woro na tade na yewe ofanko abnofo amu wom no nko woro mo atare sa na najema badi ye bedrum be bia me afra ne nkran na yo no akwa no ho bono na yakwa e parade bi nti wo twa na najema badi fakọ ya mo me enforce nyimi sa o sabio mo me ebi tumi force jimi sabi ne kra me nto ebi na ni da hwan no ojimi na wo kwa jimi na wanto sabi me na mbeka beto sabi david enforce wo ye pani wo ya kwala enforce nyimi o ti ase enforce nyimi nti je mpesa me ka say yes nyimi was Jesus wo tum say oje Jesus no tum so Otumfour so Otum so baba so period Otumfour eso e wotumi se obo abaso na da bi nkonsa Aburasohemaa na ene no atwetwe enkomo no medi dia tesem ne kwakwa bantepo online energy afidi na chi etinchim na furuma e de mayen comment section ho na adwadwen che so to opese e bo weton de ho de woman so a number se da page ho na wafa na wafre na ye bibia so so e de ama medi usi hanom yama umo ene sha enyado akrawo